Yeme yetiefo akwaba na yenhye kasebo no ase. Yenhye kasebo no ase a na wotwe atwa mu anabeto odwa se Ghana fo mrantie ne maba wa bi a wono mododo esom aduonum emiensa 53 democracy hub eye protesters aposifo ache wono maye kasa yi court kire se yemfo mkogu afiase a wo moda so agu afiase na bepem ne se yebeyi wo mo apie se yenyi wo mo empie de emunsem no ayeda yeson enam so ama mabunu foforo asa akwa mo ho abomu biem enne won krapompore mantamu a ene demonstration wo mo ye ne nyasam ketwa na wo mahase enei nyame ya adomu a memene da ana ombe wie eye nansa protest ana wo mo de agufo mo a wo mo kan de akire mampani agufo ado ene aban no ama Africa ene abibrim kire se ewiase mansa nyina mu mpanifo de ho adanse se mampani agufo ado ene Ghana Police Service aye 1 ana Ghana fo ade hye wo mo ko atia gadamse no yetimi ache wo mo agu afiase enu nti ene protest no ene dwumadi adaso no ene triple adaso nyina no ene se ene free the Gala protesters ene free Ghanaians free the citizens say no to galamsey ana wo mate agu montre so akire se anya sam ketwa na anopai anton kopim sa akokọ bebo no na emebunu no ayemma ewo Okonglo traffic light na se eye baabi alegon sports stadium no ewo no womo enantim papa akire se anya sam ketwa na womo hyase edifre eye legon sports stadium ho ewo Okonglo wom do mani bekirem ewo mepacha hye traffic light na se ho mekire Ghana Standards Authority wom anim ho no mo a wom bebo so akwa anim akwakofa eye Shangri-La na wom pm ewo airport traffic light wom namu a wom be pm eye National Service Secretariat ho afenso electoral commission headquarters wom betwa mu akire ho akwakopiem ewo parliament na no achi no wom mekwa kwotwa hiem ewo Independence Square eho na akire so wom de nsema kase no abetu dane nyina no ene se ekwan ya Ghana Police Service ene aban we aka bomu a Ghana fo ade hia wom kwatia eye galamse yetimi achi wom agum no wom kirim se enya de se eni kana oba ye Facebook no so ene protest no ye de ho videos ni bi ba ba kire wo ewo ye Facebook no eso wo so wo betimi ahwebie na wo hwe se de Ghana fo mabunu wono mo agada momentum ewo social media no so enya sam keto akire se wo bia aya na adwene se wo ho be hyem bi firi se se bi mpanese sa wokoto sa aboa no wo si wonua so a no atiem hey aboa kan so firi ye so ente sa de ase wo firi wonua no so a wo so anode ba na Ghana fo mabunu ni kirim se sane galamse no AC sai wo man na wo mo a ekotia ne momu no aban na timi ahwe ama Ghana Police Service achechirechire wo mo a sese court so wo mo kwa afiase no a time papa eno nto mo kire se wo mo ntiase ne entiase kina ma Ghana fo mabunu ani adehye no Ghana Police Service ani aban we enkoya baako emfa wonom no mu da eno ntia kasai wo mo atiagu emontene eso wo mo a edie ni mu bie se organizers no emu baako aye Brownson adati wajebre ekire de ntie ne wo mategu montre so a wo mo ayi nansa esi ho no mo a wono mo eye wo yekire etia Ghana ban. Okay, so today we are moving from Okonglo here right to the sports stadium's car park, and then we are going to use the route from Association International to Gold House, then we join the Hilaliman Highway straight to AU Runabout Parliament and then to stadium. Okay, so today we are petitioning Attorney General's office to act promptly on the unconstitutional conduct of state authorities and to release the detained protesters. Collectively, we are putting our voice out there for all the things we have stated in our letter. That is galamsey, unconstitutional conduct, and the release of the protesters. But then today we are serving petition for only an end to unconstitutional conduct and then the release of protesters. Enti ebusuani ayeti ye aya branch and din ede Brownson adati. Woye one of the organizers ya ye kasai wo mu gumontene so ennam kwantempon so akire se anya sam ketwa. Na posifo nso aye ma ewo mu akire se enye de eye nkwada agrokura na eno achi no ana wo mu a ate atuan yi emu baako ajebre ana ebusan se adan na ene wankwadwuma ana o se hwe menkwadwuma na galamse ense Ghana nsase na wo mu abeko atia ne yenti wo muntum yentime ntenase o eno ti se mampani akufo ado atene general ene IGP se mo anya mo adwene se mo beyi mrante ne maba wa na pie mo ntere so dia ene amoni bekum
nanso muntimi na. Well, personally, what actually moved me to be out is the fact that I believe that water is one of the most basic and essential commodities that we all use as humans. You understand? Science has made us understand that the human body is made up of 60% of water. So it is important for all of us to fight for clean water, because humans can survive without food, but nobody on this earth can survive without water. So it's as basic as that. And exactly as it is said, I would rather prefer clean water over all the flagship policies that the political parties, especially the two major political parties, are actually putting out there. What is a 24-hour economy when we do not have clean water to drink? What is it? They all claim to want to lead this country, but something as basic as making sure that your citizens have clean water to drink is a problem. How is it that we claim to be in a country where there are leaders, people that we have empowered with our votes, who are supposed to see to it that our natural resources are kept for the next generation, and they sit aloof and watch on for such menace, illegal mining, for galamsey, to destroy our forest reserves and our water bodies? It is very sad. Enti, it is very sad. We know aya womu ati omu go montene so no. Emu baako anekasa yeyi. Na enu achi no ana Ghana nsem twereni a wono no ene sports de wodi mu akotene pa. Ne den ede Sadiq Adams ye bone mena ne sports Obama. Wono so ade ne ho agim protest nom. Ne yebusa ne se wapani wonso wamane ne ha. Election and damage of property and natural resources. I don't think that I even care about the elections. Personally, I don't. I care about what's happening to the water bodies. When should we take action? We should allow for elections to be done. What happens if there are political figures in the next government, be it MPP or NDC, and because elections has happened, they will stop galamsey? Elections has no consequences on what is happening. There's no correlation. So it is absurd to suggest that we should wait for elections. What's the correlation between the distraction to water body? Because we will not get water in the next 2 months. And water is important to me than politics. And the elections, you can choose not to vote. All of us here can choose not to vote, but you cannot choose not to drink. That's why I'm working today. Well, this country is governed by the Constitution. When we say powerful people, it is the citizen. Constitution says the sovereign resides in the people. We are the people. Who are the powerful people? If we say we want to stop and we are truly united, it will stop. There are no powerful people in this country as we suggest. The powerful people are the people here. I see myself as powerful. That's why people want elections to happen before you take decisions. There are no powerful people engaged in galamsey. The powerful people are the people we see here. We have the power to change whatever is happening in this country. Everybody who knows me has known me for all the years. I will not be influenced by someone to come and work here. I have conscience. I'm working because, like I've mentioned, there is something urgent happening. So everyone at home should not have any doubt. We are very peaceful people. The people here should be very peaceful. We should respect others. The police will also respect us. We work peacefully as we started. Everyone should conduct themselves in a manner that shows that they want, order to happen in this country. You cannot be calling for order and be disorderly or disorganized. So I entreat everybody here to be respectful, anger, but in a more comported manner. Enti ebusuani eti yeyi eye sports journalist medin ede Sadiq Adams sports Obama ana wono so ede na no atumu bia wo kirem se de wo man Ghana ye Enquire bretu aye no eye atorentemu a ehu enu ti Ghana fo obi ampie na omunwane mampani akufo ado se akora wuto nkododo tiwani emunsem no yanto akasebo no so ene ye free club prebatemo na ye fe ye ni fanchiremu e wajese ne apie mantem ne mu a adehia wono mo hya jese ne achim ebuakwa traditional council na se ne munsinu gijampam na kopiemo e wachim ebuakwa traditional council na no a opanipa no yo hene papa oda wono ma no eye oche hene eye osagefo amwatia ofolopenin wakase kirem se wonim se wo hya nase na wonpotem hono mode a efri no ko mode na da ho so ye pafri se mo amade mo nsase e maga na dehia bi ede to chese fuma gudi a mekire kwati kwan illegal man ne bi na galamsey SSN asane de Nyankopon pa fafie no oche se ehwiwa asase no beje de afri wonsem efri se wo yo mamofo pan na na kase na wo kirem se enne okopie mu awagese ne
payment no me ahodo bi a enipa bi no de mra hye odom nsem kyese ne de ensase ahodo a yade ma mpotudwuma timi akosoro mo mfa ma de hye ma betimi abo mpotudwuma akoso mpote won mom so obi pese wo sansase ne de ne se illegal man ne de a no mo tonsase ne de ma wonom o kire mi se na penso yi anya do base so so mebi atimi esiri mpotem honom odum so nya de tudwa e ma bo ne ho maden na offense and so for na office na ma hene ahemfo ane kyese ne jase ne mpotem honom akanifo nyina da emna mba be hyafa e de afa ne fin hye da to so do nom e wona hinieri mu ene wo kire mi se ehu be hia pass na nanom enkonwa ene afin so sase hodom de to hodi ja nkire ma no obaha na mmoden na wakra so na ontena se no ese anya ntwa han ma Ghana nipa bi no ya ahemfo emfa mdan fancy o musem tonto ma Ghana sase emfa magalam se fon sase ne ti no ordinance fom ye pasa wa wonem na wode mra be hya won se na kotu fom agudi a emfa makwa mu no obaja sase no e de free wonsem na ga se wo chem se ne Ghana de hye bi yare a ha adwen ye pa ne nyina nem se fom agudi a ye fa koti kwan so tuin ase ye nsuo nte ne obi num su na yare bone ya eni na ye ne mpa be wu obi na hwene ba ko na tu obi ba ko tena ne nsa ba ko na atwa firi na ekirem se ha adwen ye pa se betena se so man na yabo maden ne ankasa yade furu pe ne yade mna de hye yensem asa ye ne ankasa yensuo ye ne akwaye ene kokwa nanom de to hode ma ye na ekirem se ono ankasa de se ono na afu a wa ye pa sa banchifuo so ba ton de ma illegal manners no ma say afuo ne de bi nsi da ne senti o de afutuo kase de ma ne manfo nyina so mo de ne firi ne ko illegal manners ne hwe ne wanton wa asase amfa mo no mo wo ye ne sade a o che wa asase no obaje e de free wensem o kire mu so se Yankopɔ ya adoma je se hinu mo boso me de to so tum ana se dum yenu no mamade a hyefa kese pam na atrenko nya wompotem nyina boja data na se fish a eto so de nunu no mamade a hye hofa e ma na je mre na ne ahemfo ne kasa wotu omfo no e mu kire mu nie akola bi e be wonu woni ni ho e ba kana se ni ho e be wonu di dem kana se ye enti me ku ne ko asase mu no eni so enu asa obi ba wonu ba na na ni ho na wo be ko sika wo de ko enti mo ba ya se na ya kan da no o ju la so ye ni ye ya wo hu me free mu so ani ba ba nu mu to bi a so do sika antente mu ti o so kokofo no ma to ma mina ana na tutu asase so wie wa ja bra to wo sasa asase ya ka o is the cancer anya wo dia bi o to asase ma mina no di mo sel wie na na da unipa no e me kan da sasa and you are Mosika, I told Sassaman as one to 12 now, or Catasso, a ding to anyhow, Sasa, your Pesca, near season, and you dear you. You have to be assassin, be also the ha, and you'll be there. You have we can only be a man said. Beer would that be a subia, would it be so? And you watch me now, who cry now, down your cocoa for. And you would until say, and put you back for a yes, you have a school. And you have school as a school, maybe a bit hano, a bunch for a bit of Mamma. Who was as a want to? I'm not going to movie. That's a put you back for a bit, that's a serious pay. Then you school, who's saying wine? Any awoti ye eye ochehene osagefo amwatia ofoli penny. Nene ena okoti ye. Yento awia prem to breka se bo no eso a. Na ye kwa kopie mu ewo English alata eno no ewo English amanfrom enkrapompene mantem ha na arehosem a efiri ho ba akire mu se nana konfo pani a wo empotem ho ni ayite konko a wotoso enum ye kasa nipa bofo bi afakwati kwan abonutuo ekunu a aya arehosem papa na arehosem we no bese na wotwenie ana kire se etofo mu a nananom adwene ho a wo mo entiase womanfo ne adehia wono mo so wo English alata enso dwene ho a wo mo entiase na emom dia mana ya asam ene se wono mo akirem se be se emre kakra nie ana nipa bi ahya da se wo mo be threaten wo konfo pani a ne din ade ni ayite konko a wotoso enum na enipa bi a threaten saa yebeku nana wo yebeku wo konfo yebeku na atrankwa ne kirem se e ba sa no wo mo ba nan ekọ Greater Accra Regional Police Command Ekobo Regional Police Commander amanie ene Regional Crime Officer amanie bepe bonne ana police foi aka mo sam yenu ahye da mrefa mu a wo mo ntimie ntu ho na mon na wo mo kura kirem se eye September ye atwa mu ikra ne da to so edu enkono 19th September ya sa threat ni biem esa bai ema wo mo kobo police fo na amanie biem se Regional Police Commander threat no a ye de ho nkra ta abre wo no won tu ho na mon na nso no threat no kwa na ekoso
na someone so desa polisifoɔ ne bambɔfoɔ na someone tena se yɛ nhwɛ han me nipa bɔfoɔ yi a ɛpɛ sɛ ekum wɔ kɔnfo pani sɛ wɔn ekunu fra asase so a Ghana Police Service ɛdeɛ ba adeɛ na mobenya na atrankura ne kyerɛm sɛ wɔn sade letter of reminder no ɛkɔɔyɛ no a polisifoɔ etu nkromo wɔn adase na hɔ wɔn ansɔre ne ansɔre tena ama yɛ kasa yi wɔ kɔnfo pani no mmeranteɛ bi a ekita tuo abɛgye ne nkwa afiri ne nsam awia keta akyerɛ sɛ ayɛ awerɛho sɛmpa wei nam so ama atenankona no ekyerɛm sɛ ɛnyɛ wɔn nkwa na wɔn nkwa ɛda sɛn mu sɛsɛ no ɛho bua fear and panic ana akyekyere wɔn manfoɔ ne adehye a wɔnom ɛwɔ English alata ɛno nti adesrɛdeɛ a wɔn de to IGP Dr. George Akufu Dampare anim ɛne sɛ wɔnyɛ wɔn no homɔden pa no wɔnyɛ nhwehwɛmu na deɛ nti a wɔn atimi ɛde nkrataa ɛne report abrɛ ɛyɛ police service sɛ enipa bi ehunahuna wɔ kɔnfo pani a wɔn pɔtɛm hɔ ɛɛtrɛte ne sɛ wɔn beku no na wɔn mɔtimi abɔ anan afiri English alata abɛpie mu ɛwɔ Accra Central abɛyɛ regional crime officer asotire abɔ regional crime police commander amaneɛ na bɛpem nɛ wɔn ntu ho na mɔn a ɛne nipa yi yɛku na fra asase ɛsoɔ na adeɛ baako a atenankuna ne kyerɛ sɛ wɔn bu afukura no ɛne sɛ saa abirɛ na wɔn pɛ police service abɛbɔ nipa ho ban no wɔn anya ɛnɛ no a yɛkum papa na wie no afei ana Ghana Police Service wɔn abɛtwa koro no ho ahyia a enipa ntimi mpia bɔnten nkwadwo nso ɛno nti wɔn ekyirem sɛ wɔn ehia tentrene na deɛ nti ɛnam so a enipa bɔfoɔ atimi abɔ nipa ntrene si ebeku no Police Service yama hɔ nɛ yɛku no deɛ a polisifoɔ ayɛ English alata koro no mu ɛma wɔn gyene ho a wɔn ɛnte aseɛ afei nso adesrɛdeɛ ana wɔn de to nananom aterankonya ɛyɛ National House of Chiefs anim sɛ adekoro pɔte anam so a ɛma sɛ wodi sɛm ne baayɛ no ɛyɛ ahensɛm ɛno no ɛwɔ kyerɛ sɛ English alata hɔ ɛno nti nananom aterankonya ɛmfa mpaboa kɛseɛ nsi fam na deɛ nti ɛnam so a menteme ho ase asɔdeɛ ɛwɔ ahensɛm mu ɛwɔ mpɔtɛm hɔ no wɔn mpɛ ho nua gubrɛ wɔbrɛ a aterankonya no ɛkasa no emu nsɛm nie. So 19 September 2024, he I take on petition the Ghana Police Commander on why no action has been taken upon all the complaints made to the Ghana Police Service against Dr. Ashanku Riswe and the Abia. We are appealing to the President of Ghana to intervene immediately and arrest all those perpetrators. Finally, we all call upon the regional minister to investigate. While still, the regional commander of Ghana Police Service is not responding to this directive. We therefore appeal to the President that we cannot be intimidated anymore by the Ghana Police Commander. Enti ebusuani ayeti yei eye nananom atenankonnwa a wonom ewo English alata ewo enkrapompone mantamu English amanfrom ana wo mo kyerɛ sɛ wo mo entumi entena se emase bi wokɔde eba wonyini emfra nkokɔ eba na saa no a wudisɛm ana bebe fie nti eba na sɛn ana nipa timi atreten wɔ kɔnfo pani sɛ obi paneku no na ya bɛbɔ Ghana Police Service amane mo nsi hɔ ene nipa ne wuidi a mo abɛyɛ hɔ no mo ma na busua ba ye Facebook no so a behwe ka mumruntum amokas ana police fo de akokwadwo enipa na ti ase ne yenya amokas ankobo nipa ho ban se oni mi se kura ye timin de bia wasem a woka se ye de nipa na ye experiment DLFM age se enipa no bi ewu wie de a yetu anamon sa na te kuro se obeka no kura kire wo ho na Ghana fo nyina be gi adi se de ye kan ye no kura sa na te o ma Ghana no ye de nipa na ye hwehwemu kwadwo safa kofi safa amokas no tutu so biem febeto to so biem me pa cha wo ba ye Facebook no so a eye cars mienu me bo a mienu ne sisi police fo ejina mu yi se me ha mani nka wo mo ye be 7 kura bro because ba ko nete FPU cars car ne so no me bo a ba ko nete ho no ana enum ejina form ana car black na chi no mienu ejina side and side ana blue yi kura so no police fo wo mu ba ko kura na bie ba ko yi do ya o tete ho ya na making so kwadwo wɔkɔnfo pani ana wonim sɛ ye nananom nkranfo no wɔkɔnfo wotumi te sɛ ne wokɔ akama mu a ahemfo wotumi no enti we sanka akama mu a anka ye wɔhene ne yɛtratin no yi ana meboa saa na wɔkɔ saa ne te na wɔhene pɛdi atrankonya ne ka ne yɛ no kra wɔn mo receive threat upon threat threatening messages yabɛbɔ regional police commander amane yabɔ regional crime officer amane 121 na madana hotu nkromo ye kunu wie dia mabaye homa ɛhɔ ayɛ ma ɛno no sɛ ɔman yɛ timo no ɔman bia mefiri mu ebi ameka kuro de yɛfrɛ no ɔman bia mefiri mu sɛ nipa no wantɔ fam nnɛ na mogya nhwie ngu a yɛntu ho anamɔ
enti ye best de me ye ntwe mani pankwa emfiri ne nsem da bi ada anse ye tue hufuo okon se ya so da bi asa obetena ha edu san da bi a obojam sa na te ohun se ahyankafo ekura sa no mo so dodo na te odise nkwanhia si afi ne wa ye careful nansa na ewura fi san nkwanhia me na me ka kire ne otumi tia so saa ohwe na chikura sa na ye te okrom ha agi bibi sine nipa firi mu wi afi ne ye mu hyehye yin adenti na betena nipa na nkasa ye threaten no ye kuna wie enti ho na mokoye ma na mokoje den with him we are not inciting anybody but I think say krom ho fo mrantia no mo mre esa nko mo pama police fo nyina firi krom ho na me pe wo se bebo me ho ban wa ma yakumi awie obede wo ho anu ni asem no obede wo ho anu ni asem no DLFM obede wo ho na ken sa de pepe na tie de a na ye se amfa kwam amfa yi kura so de na kan sa na tie de a na se amfa kwam e ba ni se ha adwen enipa na omode krata ba se mbobo no ho ban na nkasa na omakuna wie nti afianse de ahoma bɔ ne kɔma o ma maka no ahoma bɔ ne de omu hia nanso no na nka mere semu na semu tu hu ana mo amantumi antu ana mo ametese konfu pani yeku na to atwene ya o ma mi bia mi firi mu no emu nsam si ya na tioko obi abewu na mbom Kwadwo to aso edu ba bia ha adwen oko yenkoso na yensom yenatiefo kase bodumu a yegusua ewo ahinsam ho na we de yedi ani firi ka bopre matem de ani akire mu ewo pie matem mu no hina popo no ena tie adwaso ede ma achim ayirebi enna de hye nsuru gujam eno no wa chimansa district eno no hye appearment masen wono ma kase de adesre ede ato sezene Inspector General of Police IGP Dr. George Akufu Dampare Evis Ghana man penin na danko Akufu ato eno mpenifa hodo mo ka biewom efa hobambo nsem mu sei sesi am kase mamma wonum ewu na ni nyina se na ekirem se kuro na wono motemu no ono na yohene popo ati kuro na nanso no ohene bi nso asore ono so kirem se ono so oye wohene wo kuro no mu a akoye nsem pinti ne enipa wa asore se oye ohene no tese ne kokobo ene threatening messages e kwaso na tira otata na de hye no o kirem se emu awura mpa ne senti na amaden afrens and chofo hye na ono eda achem ayirebi kuro na no ne den ade obrempon eye jepre asanten a otoso miensa wakase kirem se emu aya so mbetene krom no no ankasa mpirima momaden ade na to de se abanwa so no na ye ohene a oda achem ayirebi kuro na no de santi onim de enti ene obi susu asori a ofra ne ho se ono so ye ohene nti ene wato ahyade manfo no so a ene atotro atutuo ene funema bi a emfa kwam ne nkrante ene wono matwam tata ne manfo eye achem ayirebi na na akase kirem se omutumi tenase ema ohene ono so ofra ne ho se ohene ebetimi atata ne manfo nti o kirem se so bo madian na pam hufu a woto no bamba nti wano man timi tenase enye nhwe han firi se onipa wa sore se oyo he no mu so ne ne ensiro ne kinanti IGP ansore ga na man panin na danko kufu adun so ansore a omoso de bane be se omonse no mo no mo de asiani se be ya omoso betimi age wonom enkwan na aka se kirem se enche be ne ga na fo nyina be kwese nanim je se no opanima abusum de to so nso kwakoto abanti se be betimi aboa na homba mo nsem etimi akoye nti mempanifo tenase enye nhwe han wo mra ebiasi e wo Jamestown ya cheche se ne okonfu peni etwa de tidia firi so akuna ato ache no maybe nsindi sente no o maka ze kirem se homba mo nsem be hia panti wasa ka se da desre e de ato de district chief executive a ono no kopie mu awache mansa district ni mu a ona daje se ekuro na no de de hwana mopo asamoaje ayejima ana afin so mase bedwani a ogina mu de ma de hye a wono mo ofuase ayirebi hwana bu kojo ponkro ma se ne mo so fa mo na fancy fo mo no mutumi mu wankasa na hoba mo nsem entumi enfantoma panfa frefri se ensem ya kopie ahimfia na nanom mampo akasa ekirem se asemwe no e wo court nti wono ma mo de ate ase atwen se court e betena asemwe so na je se ne atan baba botumi ababonten no mahu nipa kro osafata se achima yirebi no ba yo hene nti enu nti ne manfo ni nyina ye din etada kire nti se nipa ofra wasore se wono no ye ohene no so wonte ase ema se ne adwobrandi ma emba krom hono mode a sempirifa asore de a ono so de mra e be se ne nsem de be se bia no esin nana je se ne obrempon je pra asante otoso miensa ejeman central din komo emu ekire mu ne ayirebi kuro die ye wo ahensam kakrawa amba ohema ekura epejana 5th May 2021 amba nafe ende yetese bema bi nso so no so apejana mejina ha aba honorable MP ene na DC asiye because aseme ko mne mi akasa pa fisata mna abisinde ama mzasumge da sudi hin ayirebi medo masepa o mademba na ko afasa aseme yakonwa ekuru mu hade ba akopɛ sɛ nneɛma nyinara ɛwɔ me nkyɛn bisu akonwa no eso afrɛ no mu sae ekoso akonwa ma benya akonwa din yɛte ase damfo yi nso apagya na ho
Ipeja ni fie to krobi ekotro no ani fie. Ye ti ana so afecha ku so ama oda ma hene. Ya si ade. Oh, nti esande asam san kwada kotuku traditional council. Nti eno hu ne yawa besi ne ya asam no. Ye hu ne puma gubre ye nwie. E bi on the 8th of October kwa besi akwa asam no so. Ana mo de tabo atwe nyina so. Ye ntwan omo se beka asam ne. So de na nya botre etiko kama. Asam nti kabi shema. Abeti ase se obi apeja na se si ade ayre bi ahensam ne awie. Eti me mama ni na so atisa asam no enwie. Oza asam no court. Pesa betwe yewura nanado ene yewura GP adwensi so se. Wie abatwa fimu ene yewe. Wie edu sata mo na ba bia yetro. Wie enipa koma independent control akoma no. Isa akoma ni break. Na asani ina bia koso program ma in fact na as fam kakra. Wie regional commander HB otonsa frɛ yekoi. Wie ode yakasai ampa ti ase na emom dan fo na no na so man kasa nkra no na so wanya ne hoye no na so be sa de a ene e be chen so nya be mansi obi obi nya be mansi obi because moja ba ko na we nyina mu e so no ne be kasa na waja de a de asomdwe loba eni a woti ye aye wo hene no ene da achem ayire bi jezene ekropon no ano ne den e de obrempon je pre asante a otoso miensa eno achi ena de hia wono mo so wo achem ayire bi nsu kirem se wono mo ntumi ntenase eba nipa bi emfa mo nkwa emfa ngado prenti omanga na ho bambofo ene Ghana mampani na dan kwakufu ado mpanifo ahodo a wono ka be wo nyina mata wono machi no mo ntumi moa na hinsem ntokwa ekoso no eto entumi entwa wo ho na so dwe ni wiase a se be ye mere wai ya na wo se de tie emu ensemu a enfitiri bu ba na ya kase esa ahonoche tie pabocho edi nya ko ediri sira mu a enti ne abedwane atoa mo ekuro bia wutumi na hoto di mu a wodakora na anan egu abontin na se na e mampani abedi atiri na wo nkamu ha ya ka che manga so e bi na yeku ka na manso enkilo wa ma ha edumese aban mu kanifo aye ba pa GP ani e mampani se ya hensam no ya de aye ha ye pa di ese na de fa no se na se e gba for someone se o mu tentem mai esa kuri ese kan se isi ni bi ni a ba de tanfo asmu die no a ne e hwe die e da no a mo fanche e ma ya ni nya abotia ya ti ya me ya ni se ya hu no ni ra jane eni a woti ye aya de hia wono mo achima yire bia eno no ewa pie matemo ena wote so modo makosam eto DL kasebo enimo no mu kirem se sempenifo amamu pa de bedu baabi no wa hwe anema ebeje nsemu empotem honom yento akasebo no so ana ye body awramu ewo mampani atena ye mekire Jubilee House na se Ghana fo beka ya besa na wotwe kakra nie Ghana mampani na na ado danko akufo ado eto no to efri Ghana hanom a wokopie mu ewo New York montene so ana ye United States of America United Nations General Assembly ekwo ewo New York na mampani akufo ado ekro no se bi empanisi sa wotwi wia aya na we etato enu ntinyo no nkwa na koye woni mpanifo ahodo pinu a ewo abankesiem Jubilee House ana ekoye na emu baako secretary edema mampani akufo ado na secretary edema mampani akufo ado ewo Jubilee House ne din edenana asante bedi atuo wono so ekobi na enura ene nansa so no ensemu a abeto social media no so kirem se na na asante bedi atuo yi ebi mo kire se wafirim ebi mo kire se wada ne benkum so ebi no mo kire se wayare pa ebi no mo kire se ne stroke yade yi aka na asante bedi atuo ato form se dam ana wada ho se boko sa waye no hwia eyeyi na nsem ne ba ye no se bi mpanesi akutia bia so elimliwura enam so menkrata tententen every Jubilee House waba na wapania wono na hwe nkrato so ewo Jubilee House miame wo fase Eugene Ahen enkrata wode apie kire mu se ampa ensamu Ghana fo keka ewo social media no so no ebi ya nokure na emum ebi nso anya nokure ane so pani dia he na ya nokure no ka kire ne yentie ne nsu amuna na Eugene Ahen ekire mu ese na asante bedi atuo ampa wodi mampani ekufo ado echi ekwo United Nations one mo meeting kase no ebi na wokoye no ane adwuma no wo hyekire woye ne papa na ne ho den fine na wobra adwumadie ne ko na wiye no ewo US Montreal so no ana na asante bedi atuo eka kire wo mo se ne ho enhyada emfa no eno nti ye kasai na asante bedi atuo ne ho emfa no sade enam social media no so Ghana fo so activity bie no na emom se wato ayanom ewo nse edo de enya nokure Eugene Ahen ekire mu ese ye kasai
ɛyɛ medical team wɔn mo a ɛhwɛ no wɔn ade atodwa ama Jubilee House nso wɔn nso ɛnsa ka bi ama wɔn aso ate bi sɛ ampa na nansante bedi atuo ne ho mfa no na emom no baabi a wɔda no nyame adom obroni bɛka sɛ or respond to treatment kyerɛ sɛ ne ho yaa ne sa na mpa ya wɔn mo srɛ ama Ghanafoɔ nyinaa ne sɛ Ghanafoɔ nyinaa kɔnkutodwa ne mu a na wɔn abɔ mpae ne bi de ama nansante bedi atuo na watima nya ahoɔden asa bɛka Ghanafoɔ nsa biem na emom no sɛ wato ayanom wɔn se adoɔ deɛ ɛnya nokorɛ ɛnkrata na wieyɛ wɔpani Eugene ahin ekyire mu sɛ wɔgyina mampani Akufo-Addo ana afei nso no Jubilee House wanamu aka kyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ empaeɛ no a Ghanafoɔ ɛbɔ de ama nansante bedi atuo sɛ wɔbɛsɛ nya apɔmudi asa bɛbiem no ɛno ana wɔn ɛsrɛ na sɛ biribi abɛkyerɛ biem na sɛ sɛ wɔn bɔ amaneɛ ma Ghanafoɔ nyinaa tie nso a sɛ bi empani sɛ ɛnsa yɛde hyɛ nkun no ɛno ana yɛde teɛ wɔn bɛsɛ gyina so atwerɛ ɛde aba ama wiase nyinaa nso ɛnsa atimi aka bi a wei ɛne nkrataa efiri Eugene ahi honom a aba abetodwa yɛnto akasebɔ no ɛso yɛnto akasebɔ no so ane yɛbɔ ɛde awuramu ɛwɔ kasamafo no de ɔkasama aban ne mpuntundwuma ɛna afei nso ahobambɔ nsɛm ɛde ma aban Dr. Pelgrave Boakye Dankwa wakasa akyerɛm sɛ ɔwerɛhyɛmu paa sɛ deɛ tie biara Ghana aban na Nana Dankwa Akufo-Addo ɛne ne mpanimfo bɔ mmɔden na wɔn ne organize ba mpanimfo asinkunwa na timi aboa na atuate a organize ba mpanimfo atena ase akyerɛm sɛ Yakobɔ yɛ adom a ɛne ɛhene ebusum de ɛtɔ so du ɛmfim bi mena do ne nan mu no Ghana man panin antumi apa asɛm papa bi anka nkyerɛ wɔ mo amfa kyɛ sɛ ne galamsey tu a agye ɔman Ghana mɛnsi ne nyina bɔ so na sɛ ɔman Ghana yɛnsuo yɛ akwaya ne yɛn sase ne nyina da no ɔma mɔden ato mo de agumɔntene so ayɛ ɔyɛ kyerɛ afei nya dɔm bɛkɔ adwuma bosom du nso a wɔn akatua no bɛgye pan na ne nyina ne sɛ wɔn atena se ahunu sɛ ɔman Ghana baabi yɛduru sese no yɛnsuo dodoɔ na ɔdoma nkwan Nyankopɔn de kyɛ yɛn ne nyina da galamsey ade hyia bi adufuro pɛ wɔn ma sɛ ne nyina ama Ghana bɛdu baabi na gye sɛ kranso di fam no ne ba ansa ne yɛn super timi anom ɔman Ghana mu na emra opani a ne den de kyɛ sɛ Dr. Pelgrave Dankwa Boakye ɛka sɛ ɔkyerɛm sɛ ɔwani sumpa sɛ aban no sisi ahodo a organize labor mponipa mmɔden sɛ ɔmbetuo no makɔkɔ yɛ ɔyɛ kyerɛ no aban tena se ɛyɛ hwɛ hama no etumi mbamuti aban bɛbɔ mo dangalat ade ato baabi kram aban tena se ɛma saa ne motuo ne mbamuti sɛ de etie biara no sɛ nka sɛ Nyankopɔn nya dom na sɛ the 10th October ne nduro de na aban aban ho mmɔden ɛne wɔn asinkunwa nti wɔn kɔma mfato wɔn yɛ pam wasan ka sɛ kyerɛm sɛ ɛnya ade aban ɛta galamsey tuo na ɛkɔ so no nti Ghana for dona kasa so galamsey de ende aban ɛta akyire firi sɛ Ghana man pere bɛka kyerɛ Ghana nyinaa sɛ de tie biara no galamsey no wɔde na kwadwa mpo ɛbɛto so sɛ bɛyɛ betumi aboa no watumi akon wɔtwela sɛ nanso wɔn kasa kyerɛm sɛ saa sɛ sɛ Ghana aban kasa ayɛ no amfiti ma aban kasa yɛn wayɛ din a sɛ mekasa galamsey tuo no egu so ɛkɔ so nti opani akasa kyerɛm sɛ nya nokorɛ Ghana aban ɛne egu so de akyire kwan pɛ biara ɔbɛfa so a obetu galamsey na se no obekɔ so atu ase de wakasa kyerɛ organ labor mpanifo so momade akoma mfato omuyem sɛ de tie biara ɛnka sɛ endu kyɛ sɛ ne ɛhene obosume ne de tɔ so du ne na Ghana ban ɛne omasinkonwa ɛma ne biara hia wɔn no aban atimi ayɛ ɛde ama wɔn. I'm very confident that this will be one of the topical issues that will be discussed. And I'm also confident that organized labor will hear from government before the 10th of October. And I'm certain, I pray, that the strike would not need to happen, especially when government is preparing to be able to give some timelines and some responses to organized labor. That is a very difficult timing. We all feel the pressure. The choice of galamsey affects everyone, every single Ghanaian. Well, I mean, government definitely, when there is strike, there is demonstration, there are difficult times for government, and clearly asking for very decisive decisions to be made within the shortest possible time. I looked at the letter that organized labor wrote in September, and they asked for this. One of the things that they asked for was a call on an emergency. Any awoti a government spokesperson at the governance and security, Dr. Pelgrave Boakye Dankwa, nene ana awoti ye. And watching at your for penny at the Ghana Federation of Labor. Abraham Kumsin, as such him say, Onima de Kra, as I ban pay chair, I make a say, Galamsey who sends me. One of the two abanim say, on pounds, on pound, Messiben, and so Maka Kanya, they are buying. O.T. and small bisa ban say, a buying. A dear beer so pay cheap and senti. Won't to me and pound Messiben and catch lying. If you say, you know the entire Pamsamna, I can say. And Emma would hear Ghana for ya kaka would to me ye.
Abraham Kumsin and also Gemini Central for the Onkomo. I mean, we should all feel it because we have the essential services, and we are working on that as well to make sure that, we don't bring, due hardships to anybody. We are putting, because water services, that is PLW and all, they all deal with essential services. So we are discussing how to do about it. But you see, if government will act, I don't know what is preventing them from acting on our issues that we have brought up. Any awoti ye church for penning at the Ghana Federation of Labor, Abraham Kumsin. Yentu akasiabano so na ye monwura mu wansan foforo mu a wobetimi akosowade wadwenkyere no abrayan e Facebook no so DLFM 106.9 na atenaye agwonom anebu nkonta e de Ghana ban mekire Ghana Statistical Service wo mo de abetu dwa akire mu se September bosu metwa mu nansan ya no Ghana ya inflation no akwakogina 21.5%. Na sanse mu nyina etodwa na eye Professor Samuel Kwabena enin wono anajebre ehotra kasemu ne nsamtrofo edi nkomo ana wo kire mu ese se wo hwe August no a na enuane bo eye food inflation no eye August no ekoya akoduru eye 19.1% ana ekokopie mu ewo 22.1% ya senia August no penfo de betudwa no ana wo mo echirim se non food inflation anase eniema hodo a enye aduane no nso no wo chirim se August no ekofom ekoduru eye 20.9% ana ye kasai August na wiye no ekokoduru ye 21.5% na wo mo ade atodwa achirim se wo hwe sa figures ya empenfo de atodwa na kire se inflation no abosume bese enumnie etimi akofom ye papa ana afi nso no enuane anase niema hodo a ye produce e wo Ghana ha no anase locally produced items no so amanebo no echirim se ekosoro senior report no e de ebetu edwa afi nso eye Ghana Statistical Service echirim ese wo hwe niema hodo a Ghana ye import e de ba wo mayi emu no a kire se 17% every a year August no ana ekokudru a year 16.1% ana afen so niema hodo a ye produce wo Ghana ha no no so no sa wo hwe August no a na a year 23.4% ana ekokudru a year 22.2% August no emu na wabra Professor Kwabena enin wabra wo busa nkonta no moma yentie emu nsem. For purposes of clarity, let me emphasize the 3.0 percentage point difference from the perspectives of year on year and also what really happened on a month-on-month basis. The 3.0 jump is year on year for August relative to year on year for September. So once it's year on year for August, it means that whatever we recorded for August 2024, which was 19.1, was influenced by August 2023 rates. With the same application, if we say in September 2024, it's 22.1. This 22.1 is a year on year rate. So what that means is that it's also being influenced by September 2023 rates. But this 3.0, if you want to see what happened on a month-on-month basis, the better indicator to use is a month-on-month inflation rather than the year-on-year inflation. Enti eni a yeti ye eye wo pani a wono anehwa akontabuo so de Ghana ban ne din e de Professor Kwabena enin ana ode sansem we atu edwa ebusuan yenkonkwo wie kasebo no e wo nkofo amaso ana ye ko Nigeria man no emu na arehosem a efri Nigeria eman mu ba e kire se subonto bi a wo so nipa be se ahasa 300 e wo ye River Niger no eso no amanebo e kirem se akoda ne butu e wo subonte no so maye kasai enipa pi no a ana wonom atoa yanom e wonse do na ensem we etodwa anase bimpani se akokọ be die woni madechie na enso wotie di free woni anom eye Niger State Emergency Management Agency womo anadi todwa na opani a woda no eye Abdullahi Baba Ara ana wode sanse mu etodwa na wotirem ese boat no a edane butu ye no enipa makomako aduosia 60 ana ye kasai womo atimi hu womo emu a eye nsem a womo ede atu edwa na eye local chairman anase local council chairman eye Abdullahi eye Muregi ana ode sansem we nyina na etudwa ma Nigerian nsem trofo ede ba bontene so ama Ghana so nya bia ya kirekire mu na statement omo de ba omo ekire mu ese enipa makomako wo ha ne aduonum 150 ana ye kase yetimi rescue womo a
wɔn mo etiaseɛ na dodoɔ no ano ɛyɛ ma ɛne nkwadaa saa abrɛ no na ɛyɛ kremoni pani bi a wɔwɔ Nigeria man no emu no na woda ne birthday ana na wɔn mo ɛkorɔ ɛnti na wɔn mo ɛnam subonto no so a wɔn mo firi kura a yɛfɛ ne sɛ muntimu ana na wɔn mo ɛnam ɛyɛ river Niger no ɛso a yɛkasa yi subonto no ɛtumi adane abutu a ayɛ awerɛhosɛm paa yɛde ani edi sanse mu yɛkyi de beto fam bia nso yɛbɛsa ba ɛde abɛsom yɛtiefo a wei ɛyɛ awerɛhosɛm a ɛfiri yɛ nuanom Nigeria foɔ hɔ no mo ɛba enipa mako aduosia 60 a ne yɛkasa yi wɔn mo amu yɛtumi ahunu na nipa dodoɔ no nyina no wɔn yɛ 300 ɛno nti sɛ enipa ne bi asɛ ewu aka ho ana sɛ 60 no saa ne gyina na ebi a wɔn aka no te ase no deɛ agye sɛ yɛdi akyire na deɛ bɛtɔ fam bia nso yɛde asom yɛn atiefoɔ ma menkɔ Facebook no so na menkan Ghana fo adwenkyerɛ ɛkakra na Nhyiraba Anelka edi free ahyama ne baayɛ ana wɔse news no ɛdɛm papa yɛda ase ɛwɔ hɔ na Asante Emmanuel wɔse I am watching you live papa edi free ɛyɛ InStyle Industries Limited ɛna wɔse Gangster Cat wo ne Kwadwo Sammy metia mo papa yɛda ase ana piaga wodi frachima safo ne baayɛ yɛda ase ɛna message ana Lucky Jackson ana wɔsenti on my way problem pa on my way ye wono eno ne de wahin enti wobusa Ghana fo mpanimfo se enti de Ghana yensu wansu wa yeso bonten ne yenkwa ebretu ayi eno enti Ghana fo mpanimfo pese o motena se ema Ghana fo mabunu ti go montene so ansa na Ghana mpanimfo hunu se oman eniema enkoye na yensuo enso eseye ana na ohaw be pa na nti wo ha Ghana fo mpanimfo ana Philippo de free kwa abere kasem asante mantemu ana wasi news no edem papa na DLFM moye number 1 yeda se wo fa ka di new plan station yeda se ene o message wo do enso de free tema ana wo so wo hwe en live e de free wo fin so e wo asante mantemu won so yeda se papa ebusu yeda ye ho aba pa kan atena se agopnama so nsem is happiness na Vida Akatara nka mi twam ana wo se this river Junior Pope rest in peace na just say Kwadwo enso we so ana Junior Pope ekowu ye no sir be ye 1 year say 2 years ni okon bi san si ho no mo a enipa ewuwu ye enye nipa kuma nti no eyade a etasi si a wo hwe nipa o mayi wo mo na so mayi 150 ena 60 nso mayi wo mamu nti nipa na ye 300 na ye say aka 90 eda so nsuo no ana wa mon share life jacket enti the probability say ebi mu be free mu no high pa hadwen but we hear report no come say September no so foforo say see you etesi yade eta akoso nti omunya hu bibi eno so nipa 24 na ewu ye last year September nipa 24 ye no am na bo ye nuanom ne wo no mana me bo nti ase ye nyina ye dwene pe na de ye nipa ena ye experiment nti enye nwoma adia ba kwa na ehi ene say we are not proactive, we are reactive countries. Africa. Yes, I need it. Asem ni si we are na nya nadmu for Ghana nadmu no ma be ka brofo akese. E si Nigeria he brofo a efense Niger State Emergency Management Agency brofo akese Africa brofo enso we empty. Ye jina so aba. DL News. Ebusia nawe mayen samawa ha ensamawa kwa bamfamra DL 106.9 FM kasa fidie so emrewe du se nawe agudie momrante yenso yesinkunya na agudie won samawo do ayaboabo ano no ebusia yenya bre na yebesane mu adigu fam edema ho Ghana nsemo a enkrofo nkroso de eka ho ne editie se wote na edika se yeka na ebusia ya boabo ano a enawe ye de ebabesmo mi amede agudie mu nsam na de ba dia meje so no ayensu ano de hye Okogyeabour the blessed kibobonia na kan ho e Facebook na stories na yede ba no ho images ni videos no e betwa gu kama e de ama o sana bribia me ye no me hyase e de fi Ghana mnanti a esi akan e wa mo no ne no endro UEFA Champions League 2024-2025 season no match day 2 game bako etodwa bobo kwa friend Dynamo Zagreb omotena fie e wo Croatia e ma AS Monaco ene omokokotie obi a che ne yonko
eka mienu and nije some any say Black Stars of Ghana defender your friend Mohamed Salisu Endra Osheni first goal in the UEFA Champions League and the first ever goal washe our competition 74th minute and washe sagono edema bobo kwa your friend AS Monaco Endra Brantia your friend Mohamed Salisu no also enya the first goal in the UEFA Champions League made the one some ediamount upiemo our Spanish La Liga no our my your friend Spain and Black Stars of Ghana yen defender your friend Abdul Mumin Osina kan edema Rayo Vallecano na last month no in the month of September no or she go febi edema bobo kwa your friend Rayo Vallecano in the La Liga against Osasuna na Oshe strike na Brantene strike it to atema na Februta La Liga mpene fortness no the goal of the month of September no omet media ma Brantia your friend Abdul Mumin ni go na Oshe in the La Liga against Osasuna na ye the one some edema na Shannon so former me say Abdul Mumin and ababe the first ever Ghanaian where to me a winning goal of the month award our Spanish La Liga numa why saba kwasemna ye de and one some edema AFCON 2025 ebekoso Morocco na qualifies no October ebibeba so michema group F Ghana hwan ye yen third game no 11th October 2024 wa Accra Sports Stadium na ye ni Sudan kwasi apia team no ye this game na bebo ani na Confederation of African Football ye twanity from CAF no o makotena se akoyi referees omba be this game no na senate center referee no omofa Patrice Milanza Ofi Mauritius and assistant Lawano Omodema Sonu Fatsoni Ofi Lesotho assistant line 2 no Eko Edema Gian Mark Jeff Ofi Mauritius fourth referee no Ganesh Katori Ofi Mauritius and a match commissioner no Eko Edema Seku Ria Koni Ofi Liberia and a referees assessor no Eko Edema Becha Hassani Ofi Tunisia and a security officer no Silvanos Obi Ofi Nigeria way any referees Ombabedi Ghana any Sudan game no Enquires yade won some Ede Amao Dr. Randy Abe aka the champ or a GFA ESCO member or say Kwesia Piano since AFCON 2025 draw no Ghana ni Sudan Eco PMO group back home now no GFA ESCO member SIA Juma Edema Sudan as national team head coach no omba meeting esan se Kwesia Piano ni so oba meeting ebi ombe kasa game no wasem omoka wasem no timubia conflict of interest ebe Juma into since then no Kwesia Piano excuse no one omba ESCO meeting we enen sama Dr. Randy Abe edi atuja na Randy Abe etwane samsono ena odi tuja se CAF Jia Omajiatum se Ghana ni Sudan ebetuma bo game no ewa Accra Sports Stadium no o si we no a huge relief e de Ghana esanse nke yentumi emfa yen game no enko bi ti se Togo anya Vicos enkobo e ba ne sa Accra nkrofo be sere yen o ma bi ti se Ghana na yenya baby emwe mbo no nke koba ne sa nkenye enti ne ebetuma bobo no ewa Ghana no we no a huge relief e de emayen na Dr. Randy Abe etwane nsem so no ena odi tudwa or say AFCON qualifies no yanshase ye against Angola ye Lucia and Yakobo draw against Niger na game a yeni oma ye friend Sudan ebabebo no we no a must win game for the Blasters of Ghana ye nishi other than say ye betumi a win isa game no we ni nsema Dr. Randy Abe aka the champ or ya tuja ye de amao Mohamed Ahmed Polo a legend edema heart of folk bobo kono ono so akasa edi afasa game na ye ni Sudan ekwakobo no or see yam first two games no Sen America kan wasam our AFCON qualifiers no yan shase ye lusu ba kon abo draw ba kon enti ni obeka che team ni say game ye ni Sudan ekwakobo no omum page omum money bonum Sen ebe ya ye betumi akowi ni sa game no or see sa game no pressure beba yan so essence yan shase enti kwambia so no say etumi kowi ni sa game no enti pressure beba yan so na mum no ono de ohun ni say etumi improve na ye lift up your performance no na ye etumi ekowi ni sa game no we ni nsama Ahmed Mohamed Polo or the atuja ye diamo not one nsam so no and or the tuja say yanhye AFCON qualifies na see na so ogide say ebe kona wie no Black Stars ebetumi qualify akopiem e Morocco AFCON na sia ye de nsam e de amao Ghana Premier League match day 2 outstanding games mienu ekemo essence na Samates ene insuateman e bo Africa na Endra Nyankopon e ma games no etumi e
eba so FC Summer Test 1996 etna fie ni baabi ani Gold Stars equity obi ahye ne yonko eka baako ena Kumasi Asante Kotoko etna Obuasi Lenkrin Sports Stadium ehye eka ne baako a Nsuateman FC entimi ante na Kotoko this season no omo form ye pa 4 games on ball Ghana Premier League no Kotoko enya Lusubio against Kara United na omewini Young Apostles omo ball draw Brekum Chelsea omo ball draw ena Andrans no omo be wini against Nsuateman enti Kotoko project no enyama ekoye ma omo bruta ehonsam no na table no media madikan 3 matches almost 9 points. Asante Kotoko abetosumie 4 matches no almost 8 points. Gold Stars etosumie nsan almost so 4 matches no almost 8 points. O hwe asofoka obehu omo 14th position. 4 matches almost 4 points. And our teams are either relegation on say that here Dreams 16th position 4 matches 3 points. Adriana Football Club and at 17 4 matches 3 points. And Legon City Chatwa 4 matches almost so 1 point. Wow, and 1 no. Now Dr. Prosper Natogum as Endra almost capitalize on air defense now. Nem koye from a bobo kwa friend in Swatemano and omutumi edinya go no. Or say Nandra and Swateman defense no na nyama enkoyem fama ekwandem eno na boy ema Kotoko etminya asawina en wonsam no endro Nuruddin Amadu Summer Test coach otenafie ani bobo kwa ye friend baby ani Gold Stars ebo draw o so mo ball draw de na mo ni game no na emu odin a difficult game ye pa we ene nsama coach Alfred Nuruddin Amadu area tuga yedi amao Ghana Premier League match day 5 no fixtures no say NTM nyame yadomo ochna Heart of Folk any Adriana Football Club ebebo memory dano 6 p.m. no mediama any Heart of Lions ebebo kwasiada games we nyina no ebeba so 3 p.m. Asante Kotoko any Accra Lions bebo Kara United any Summer Test bebo Nsuatemani Legon Cities bebo Babiani Gold Stars any Brechom United bebo Brekum Chelsea any Young Apostles bebo na Dreams FC any Nations FC edi abweni na Vision FC and so ne Basekoli Stars omodi abweni match day 5 no we ni games ebeba so ewo Ghana Premier League no yede wonsam edi ama yamboni to ewa amanone dia Europe omo matches no ena etwago na ndra UEFA Champions League no match day 2 na ndra games eba so result say na ekokoye Girona 2 Feyenoord 3 Shakhtar Donetsk 0 Atalanta Bergamo 3 Aston Villa surprisingly no omoche Bayern Munich ebo mekaba kwa Bayern Munich entumi ante Benfica etnafi eshe kane N9 Atletico Madrid entumi ante GNK Dynamo omo shemie no ema bobo kwa yefen Monaco omo so shemie no Leipzig etnafi ema Juventus ekobo mekane miensa omo timumie no ena Leo Metropole endra surprisingly no omo so eshe kane ba kwa Real Madrid entumi ante ena Liverpool etnafi echi Bologna Pome Camino, Omo Entmante, Storm Grass, and so Tenafim, Emma Crab Bridge, Equashom, Academy Noir, and I Canabaqua, Omo Entmante, Table no after match day to Senate here. Dortmund Edikain, Omo 6 points, Brest, Etosmio 6, Benfica Etosmian Sam, Omo 6, Etwa Subebre, Oshe Asna Numina, Omo Shem, Real Madrid Numinano, Eshe Shema, Emrenintino, Yen to me and for food table no, and to me and Famao, Nyami Aduma and UEFA Europa League 2024-2025 season no match day 2 games no ebi ebetoga na say ena etie ebo 6:45 from Varos omone Tottenham Hotspur ebebo na TJ Hoffenheim any bobo kwa fene Dynamo Kiev abo Lazio enso any OJC Nice ebebo Maccabi Tel Aviv omone Midland ebebo Olympiacos ene Braga ebebo Qarabağ FK omone Mamo FF ebebo Real Sociedad omone Anderlecht ebebo and afenso RFS AFC omone Galatasaray Sports Club omone bebweni Slavia Prague omone Ajax ebebo games we nyina no ebeba so 6:45 ebo 7 p.m. Athletic Club Bilbao omone AZ Alkmaar bebo Besiktas and Frankfurt ebebo and Elfsborg and AS Roma bebo Pau Thessaloniki ene
FACSB ebebo FC Porto and Manchester United ebebo Rangers any Olympic Lyon ebebo FC20 any Fenerbahce ebebo Union Saint Gilloise any Bodo Glimt ebebo na Victoria Prison omone Ludogorets Razgrad omode abani uremon so ewo eye Conference League na and the games ebeba so na games na ebeba so ewo UEFA Conference League no say net here and draw 2 games etodwa Istanbul Besiktas Omotnafie Emma Rapid Vienna ekobo mekam no omotimu baako na Victoria Gumares etnafie share academy ensa NK Surge etimu baako nyame adoma ne games ebeba so na bo 6:45 Mode and Bobo Kwaye friend Lani ebebo Ligia Warsaw and Real Betis ebebo FC Haidiam and Olympia ebebo Omonia Nicosia and Vikingwa AR de ebebwani Astana enso ne TSC ebebo na Cycle Brugge and St Gallen ebebo na Dynamo Minsk and Heart of Middleton ebebo na Noah and Bobo kwa your friend Mrada Boslav omo de ebebwani na Chelsea ebo 7 p.m. omo ne Ghent ebebo Copenhagen and Jagiellonia ebebo Fiorentina and the New Stars and ebebo Lask and say and Jugaden ebebo and Shamrock Rovers and Apol Nicosia ebebo Lugano and Helsinki bebo SC Petrokub former Nanaya Ponsa Timuno omone Paphos ebebo and Borak and Panathinaikos ebebo games where amabobo sono ni nyina no ebeba so 7 p.m. and there yede won samadi amawon yegina so na agudie mu nsama yede ba ne yede asi Isaka owo Ashaiman Washington wabie mu kuha na wie utie maminchia na 49 nana wonso wabie mu a utie ewo ka no nti 49 nana ende wie mayantu nchi akese pa emfamao enso ewo ebusia me amedi agudie mu nsama na ebesom odi ameje so no eye ayensu ano de hye Apakan GH the blazer kebusi agudie mu nsam no ye de asi DLFM 106.9 Yenya so wa hase na ensama hodo awia ye bobo na be som Ghana fo ni nyina se kase bo no yemu ni kom sei epon yemfa asedama yetiefo mo ma ye bre ma ya daje se yemra mesom Kofi Taylor de ko Facebook no eso na a fast lodge mia me wofa Reginald ewuku dako wofa memoaha wosi news no wutie papa ewo Okogyeabour Agboba a fast lodge kodo okon ye pon a me ne obekọ National Cathedral hawai mate wadama ye kwa hwensuo no ye kwa hwe ne ye si adwene ba bem no mate adwene yo mo kodo kofisa beko mo enti Kofi Taylor de ko Facebook no eso Kofi Taylor onyo akenkanfo mienu midin e de Okogyeabour Ocran mene Nhyiraba Kwadwo Sammy B yamamu nyina ha awia yi emamu nyina mmo anitie na aka 63 days na Ghana ye kotoaba ye papa dad Lumba was he give peace a chance Mama asumdwie emfa ne ntoma infra